Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Pramo ato aha eye Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Pram to brakasie ebre na aso se yede ebesum wo no we ni ye kase no a Endpoint Homeopathy Clinic na dawroma waso asene baabi a yade bia hyase ye kokko wie no kora ma yetu ase a ekwa emabio no wono madawroma eno ma so kase yasene ma yede ebre wo bra onga Mama's helping hand enso ebo ye chidom ma bibia etimi akonkan na efi promacid of ho abano eno na ye papa no afei kasa natural mineral water ensu papa na yawo no mo a eye abudwunsu nkomi nim na eboa ma onya pomden pa no wono nso ebo ye pia na ewom so anu mu ato na wontimi nnedi a eye anu wape time herbal mixture Dr. Tafri Jadro no ya pebinom na ebeboa opa enyimakui adawroma enu wapeja esin konkon so a yeba ababe asomwo na ya kasa ewo Sompa 106.5 FM so ewo nkran sabre ya kopie mu asantemanta mu Sompa ya dwesu headquarters wo no eya Sompa 93.1 wabie mu kama pa ayiko 100.9 wono nso okumase ya wono nso wabie mu afi adamfo pa radio ewo France ahinkro Paris no mu Doma FM eno 100.7 wabie mu kama Kanashia Ban Radio ewo nkran ha ya wono nso abiem afi Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 watakwa de Sompa 106.1 ewo tachima Sompa 98.9 wosunyane sanso na Sompa 90.7 ewo nkranza Sompa 101.3 ewo Doma ena Kingdom 106.1 FM eno nso ewo Mankesim afi uko udiko da na so bia radio phone nyina wo no a ya no ahwe Sompa FM ye gina musa belaba ya ye pia gumpa uko Facebook and TikTok na eya Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no eya Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na no ye kruche dia kwagu abetimi akokenkan bie ewie yi nsemu aye de nam no na poso bie ene se Ghana Education Service Company for the Krata Abamonten se wo mahu video bi ya wo piemo e wasavlelu gu a wanu mu kire mu se efa mofra no edidie mu na wo mu so akire wonu mu so ensemu ano achi no former Maslock CEO ya court wasese yamfa ne ntum mfie du abesi na wo maaye no Ghana aba na musini wa America wabo ho nkomo Onanyamfo Johnson asiedu nketia eyetetena ni dima NDC chinyamanyoku wodi thank you to akopiemo ewo eye afa baabi na ensem bia ebubo primo no ya de somo awie yabako asantemantamu na ho ana Abrepo Johnson ho Metro Mass wanu pani odano no wani ba bedu abonkomo bi ni nyina ye seka adia chese ehwo akwa atwe wo man Ghana mu asantemantamu agwom de no akasa de afa ho Empanifo wamo awowoti amantamu wanom original minister wagina wanum nyina nemo wamo kiremu se oyonyonyamfo John Dramani Mahama Ghana mampani waya Adepa pani bi na etu Ghana mabunofo se eya mamumo wala mukura saade bi kwa achewa bi o wa abaka se enye nanso na ye nsira de mawo na ebekom ne abom nkomo pan de amawo abusia ensemini bi eka yenim ho enena wiei enuanu banu yesi adwa yade sum se original yakase ewa Sompa 106.5 FM Accra so shanen so se efiti adwade kwasi enu afie so amafo amama so nsemu a etwagu yankanka yafidie kase so no yabese sinikoso original yei ede asomo apasmakade hye mimidin Abena Badu Adepa Kofi menembra oduman kuma chiame Obrempong nana kwaku ampoma
Abusia yada se ye free samno ase ye hyase wo enwumasua ensemu na abaya dwumaku agwonam na wo mo hye enwumasua ho ensem so metre Ghana Education Service wo mo panifo na de krata yi abayi wo mo kiremu se wo mo video bi ya circulate e wo social media ne so na wo hwemu a eyesavilelugu wo mo senior high school wo ho anuane no sede etie no eno hu ana enenam social media no so wo mo kiremu se sede video ne kwane de na kire se nye wo hwe sede wonom echechensemu ana sede wo hwe video no a wo behu ate ase na wo bo se kamia sa sede aduane a yade ba mofra no edi ewo eyesukusu ahoduo mu no enhyada enkoyie na enumu ana empanimfo a wo mo da Ghana Education Service ano enso de krata ya ba no wo ma kire mu se bibisa enkoso ewo sukusu ahoduo SHS ahoduo mu na emom ebia ebeye savilulugu die no nko a na enkoye se ebia SHS ya no wo my Ghana mu ni nyina no na saa eyare hosemi efa wo mo aduane semu ekwaso empanimfo ase ansa na eye nuane ebefiri bafa stock akopie mu awo senior high school BM no wo mo ani di akire ehwesa mofra no betumi adidi yie esanse die efiri abonten ekwa yafunu ne mu no eno na ema yafunu na hoden ema nipadua na hoden ema nipadua no kura enkwa tenten enti no wo mo de wo mo ani di akire pa ansa na head teachers ya wo sukusu ahoduo mu no wo mo so behwesa aduane no bibia mofra ne di bia edayie na Ghana Education Service wo mo so aye wo mo afamu de na wo mo case su dua say management ya wonom ewo Ghana Education Service no womo ka kire public afei awofo ani adesuafo a womo ewo suku ahoduo nyinamo ewo mayimu sei enyese yeto womo feed ho sensem ajeje mu womo se da bida ebi kura ensi womo dwiri womo adidie ho yie pa enti savlu gudie no eno na se enko yie nenam social media ne so dia eno kura no afei ana wono mo hye na womo di hwehwemu fan akwagogo akwemu ewo suku wono womo hye sede enenam social media no so no susu yampa sasa enete a wonom apenepo masibere papa Ghana Education Service empanimfo se empanimfo be firi eye womo atena ye ho akwa sukusu ahodu ewo man mu nyina SHS ahodu no on announce na chese wonom ba womo enkrobia wani beba ahoso no santan elupre womo ba besi wo na womo be hwehwe enuane amofra ni di wo suku ho eno so womo ka kire mpanifo a won be kwakwa sa monitoring ni nyina ne sei sa wo kwo na wo se bibi enkoyi a womo strada womba ma mo fam so mo record ni nyina na mo famra eye enwumasua adwumakuo yi na womo so entena se no mo hwese suku A ana suku B adesua ho nsam afadidie ho nsam enkoyi no mo so enhwe krata yi eba yi opani ana nensa ehwase eyo opani ono wakasa edema abaya adwumakuo ahwe enwumasua ho nsam so metre Ghana Education Service one PRO Owura Daniel Fanyi ye to ansam ne so na ye de ani akire mu ewo ensam foforo emu na won ensam foforo mu no satiefo abakaya be se mre kakra nie 2024 no mu bremu ho no a na ebeda adwa se maami said nam tamaklo ationu na wono na na ye pani kwanchefo a woda maslok ano na maslok no microfinance and small loans center ni twenty akra no e na ye friend maslok no na wa kire se maami enam ne nsa so ama Ghana hwiri sika twitwi die bebre ewo mayi mu afei edu bra wono mo ebo ne kwaduo no na maami na woni Ghana ha wo mo hwehwe mrase no eya wo betimi aka asem no bra woni ho ye friend absentia wo mo ka asem no bra woni ho ye wie ye ne ye hunsi wodi fo enu nti court ye se mfi adu won koda afiase na obi a woni Ghana na ye hu na kira kwan ni ama ne mfi adu amanfo aka enu na nam ho ama enemre Ghana aba na musini o wa America mamu yera Victor Smith wodi na no atuma asem no ache se oh na enanu kra woni for God and country for di nkomo Sompa 106.5 FM sui wodi tudwa wo se mami said nam tamaklo won wache no yes esi akrampo na Nevada detention center nyame adom a bosumi ye ewo mu ye ni de to so aduonu ba ko pepepe no mami wom de ni gina court e wa America na wo yi ne ho ano wo wie pe
One bonnet na Ghana. What chance we say? What I want to say is that in this particular case, in America, our sister was arrested by the marshals, the U.S. marshals, and they handle things slightly differently, and they act on behalf of the Department of Justice. So they did not inform us. We heard it in the rumor mill, and then our guys investigated through another means, and then got the fact only yesterday as to where she was being kept and why she was being kept. And that is when I came public. She had to go to court. They're not allowing us to go visit. I don't know why, but we're trying to find out why the marshals will not allow us to visit. She's being kept until she sees the judge on the 21st. That's the information I have. And the judge will make that determination as to what happens. If she wants to fight the extradition, I'm sure the judge is going to listen to the person's submission. We Ghana by Anna Musinia or war for Krum, America. You're Victor Smith and watch us and Marshal have one a chino. Na sesiano so mo ba bono de free America aba Ghana ha no oguso ko se ba ya extradition process no wo ba hoto no na so be ba to agukura na so se ne be bia no won be ka ho asem tinyame adom abosumi de to so de onu ba ko no wori nyina be kokoto na ne besi no wo ma bo ho amane amaye abusia ye remo ewo NDC chinye amanyoko no akache emefamia miawo wotitina ni ayononyamfo Johnson esiedu enketia aka General Mosquito se kwabrante no wose de Ghana for ayade ama NDC amanyoko ninti wose wanum eda nase empani se esie eni ekeja eni aseda na weidie sedia Ghana for mutimi toma wo mo pa afimpinu ni aduonu enan no wase wo mo da mase ensada no ode na seda no kopie mo ewabuno epoye emantamo obi a okopie mo ewayaji afe atebubu kwame danso ene mpotam ho wagina simpie ni apaso ka kira de hye na nanom mpanimfo a wanum ahye nyina se sedia 2024 wanum bo wo mo nto a se wo mo san so person betena akonwa kase yesu bieu na wo mo di wo mo akoma so nsam egu ho ama mo to aba no ede ma wo mo ma ye nwanwa no wase ebosha wanum hye ye ne de fa wanum edi so sedi ankoko anketenkete 24 hour economy ene de ka ka ho nyina no wanum aye no wadase ekire mu sei asemu edika ye nti a me bai ene se ye beda mose ye tosu mi enu so eye se abato campaign no akwa ye se apam ye bai ye gina bibi so na ni mu be kasaye ena mo so mo ti ase nti ye sere vote no mo so mo ni da bibi so se de ye ka se ye be ye no mo de mo vote no maya ye so ye be ye opania wano watimu esititina ni dima NDC amanyoko no nyafo Johnson esiedu nketia wano nensam eno no okasa wie ye no ana opania wano so oya mrahye bedwani dima adehia wano ewo Pro East abaso empesua so onanyafo buam kwame onanyafo buam kwaku Emmanuel wano so ekasa kire mu se amparampala 24 hour economy no wano dia ne mpesua so ebua wo mo pa sei wo mo akwa ahodo su nyina no aposifo ho a wo mo bo banche ban ne serious nti am robbers wo matu ase. When we assumed office, we have been able to solve these armed robbery issues. As I speak to you, there's always a 24-hour surveillance on our road. Unfortunately for us, the road network is yet to be tackled. And this is much more of the concerns of our people. Openi okasa ye mrahye bedwani di madehia wanum ewo Pro East abato empesua so wonnyafo buam kwaku Emmanuel ne krokro mu no nananum atena konwa bi a wanum su kwahia ye ema eye onnyafo Johnson esiedu nketia General Mosquito ede wone nsam egu wo manim no wo mususu wo mu wasam kapa ba wo mu akwan wo mu nsuo ene wo mu kane ya ho nsam so dia enye kwara Kensuo yankania ni yakwani ya frown adia wohia ya oda yakomaso regional minister okay wa ka bia kire yeni na adia yebehu zania ma yi onye ya yenna ya ba stre atuluma ma dia ti na wanuma bowama furu supara esanse enkane ho nsam de ese ya kapre kafon ya na ha dwen ensuanse de water is life se wunya bi fa ne udwuma odada setenem na ya na ekwo kra na nananuma tena konwa wanum kwahia ye ewo ebuno epoye emantamu ebi mu firi yaji ebi mu firi kwame danso ebi mu firi atebubu no mu kwahia ye eyo no nyamfa Johnson ase edu nkete ya no mo so do wo nsam yi eto nanim afa yemfiri yaji na yemra sante mantamu Abrempong Johnson hwa
So when my Obrempong Junction, baby, Metro Master for no honey, na ba bedu ne di anim, ade ye call ho. Na ni nyina ye se na nsan enyan kran hankwa e na cars no du anwumere ni anopa no a na asoto. Bonsa manfo gina kwa ho saa wo munya kan po emfa nto mo nyuma so enko ba bi o mo kro. Eno na bala wodi na ni kire mu ewo eye Metro Mass Transit wo mobile stamina ho ne wa santimantam mu no. Ena woni manager odon ano David Akwasi wona ne kwabon komo no ebusa nsa papa. Na santimantam mu de no se na eti no se bo mi nana ye cars ne kure so enso yen na ye ne ebetumi bia aboa ama santimantam mu nso no wo manfo wa ha no wo manyo mu hwabere o kaya Ewura Mahama time around 2016 hono the ayalolo buy purposely for the intra services buses no so ko for kroma enua MPP4 buy o maja buses na ma buses na say and sa purpose nti ayedi ayalolo buy no anya djuma ka o mu buy na ka o mu toaso service e masa ayalolo buses ye djuma sa bia ka sa problem ya ka solve but go for 8 years o manya hu bibia no ama problem asaba but the woman say yentimi for now no e buses no so as currently we are running 115 buses across the country oje o man kese ti se Ghana na company kese we ye running 115 buses emu eye kakra na mom new buses na ebeba no e wo ye program say e be sa na yatimi allocate buses but not fully for that purpose the person ye say bia buses bi ko or two kwenko baby na say o baba dura na pa na e hwe say o ebia the rest of the day no ntimi nkwa sa buses no ye betimi dey around during the rush hours no na wo wie kura no eno wase ba ko bi wa kire ho titiri pa ne asantimantam tro drivers no wo mo na wo fa ho aseto no bete hwe na wo kọ saafo no wo mo ebinum ye mambofo pa wono anim se efriketi akwa adwo so 7 cities no waje 10 cities efri adum ade kokosi ti se bia yi eba asafo ho ba bi ba bewura mu wo Fantini town nchen ho no wono eso waje 2 cities 50 pesos na waje 5 cities na wa abrewa ya wo ye ne sei fanasesa wo maame ene obi ye ne sa anka ba ye oda na Trotro Davis for so be too mufo because yinyina eye Ghana for aden na wo lodi onim se ofrikejetia na wo ko sefia e wo fair yinyina ne aban aje atum se ye in charge na pesa bi gumi nyante no na wo fa obi from kejetia to Sofia na wo charge 10 cedis charge 15 cedis enye wa wo chi trotro car no na nka wo maami ye ne sa e be ye wo de nti ade na so wo ye obi sa nti ye hwe se ye mfa odonte na oman mo se se papers nyankopo adawroma na Ewura Mahama adawroma na juma pa wo ye ma dollar aba from dollar is running around 10 cedis ebi kwensi da papers ya titisu fuel ene news aba efri ndeko ya sat ebe sat titisu biom fuel ko na eko form ade na yensusu a yinyina ya busua baako ye ti oman baako mu na ye hu abro ye se na be president Mahama di be se ya na kai hunu se wo ye abro no na enye president Mahama na wo ye no enye NDC for na wo ye omu wan kasa wo nuanum wo papa num na wo ye omu sa asam no no aka no ohun ba fine nim so wo ye oni no onim se sabio neto ena ehie ebra na aponche wode ne hu twini wurada ho no onim se wo se ne wurada ho ewi ase na ne hu nyina akuku ebi na adobafo ne bi ye no we ya santimantam mu manager e de ma Metro Mass Transit Irokwesi David woni ya ma ne boni ba wa beidu ena twetwen sa nkomo yi Abusia ya for Lufthansa yi bi ni nkopie mu ewo oti emantam mu sanse ya na sekwan eware yie pa na opani e wono oya mantam no eso ani eyo no nyamfo John Kwadwo Japan wakasa chemu se wane na ade hye de a wa mu fili papa wa mu fili mbam wase ewo NDC eye ononyamfo John Dramani Mahama Ghana mampani na second coming yi wasi said ya wohwemu a 2026 wade ne magugu akwamo ema de hia wanom ewo oti emantam no enkaka dambai ne de ekaka ho na kire se wanu wa mu edi ne yie pa na ononyamfo Japan say wohwemu a ebrabo 2026 empanifo ade akomabo sikadon etu dwa no Ghana mampani ekire mu se wa mu wa fish market bi ewa dambai ya no kura no ekire mu se ye mienu said ya wa mu baya na modern wine di ama wo mo no ade hye na ni beso pa enya no kwa wa mu City Hospital won patam ho ene de ekaka ho ononyamfo Japan ekire nsemu sei His Excellency John Dramani Mahama
adwuma e de be fi ho ne ho bona baso otifo de ye bona baso never ho ye mai niama ya toto ho aye be ye woti safi nya adwuma ketwa ne di kan ena no no kasai equipment for the bridge Abanada contractor na ba asuma ni pa ma aba baby on beda o me ye adwuma equipment o me use machinery ni ni amanema bebre anya badada nti yenim se afiwe ye bridge so you know ye be ye adwuma o free wa enne ana o china ye be kwa akọ kati so o ye regional bar ye o oti ye di airstrips kwa air camp eno so contractor na ba side ebi ye di na ko side wa ko hwe aka documentations o me ye o ma ye wi excellency John Dramani Mahama ra o kasa efa budget no ho no o kan say ye wo 2 fish market o me o budget na ye kan ho ase 2026 budget e wa se na 2 fish markets no ba ko tamba fish market ena me ni so shama fish market Entini dio wodini ane yabo dambai empanifo ane ekase woti emantamu ne kwakra mu no wa mu kyemu se big push ne de yasesa bebre abegu oti empatam ho akwan ya empanifo ebeye de ama wo mo no akwan na nkasa besu feel Before Abba Abehuye, yeah, every year coin, baby, you be see regional hospital. Regional American Yafi, Uti region, yeah, Babenya, regional, big push, yeah, baby, yeah, Pepe Quanta, big push program, young Quanta, Domango, road is under the big push, young Quanta, Damba road is also under big push, yeah, Jessica, who at the timber, pop back, really, you know, your big push, baby, Sebi, and Chibiara, His Excellency John Dramani Mahama, Beba Ababa Commission, Sa project in the Asheni now. As a irrigation project, a great 2,040 hectares of land. Sebi, Excellency John Dramani Mahama, through the Ministry of Agri, Juma, so that the youth in Otibenya, Juma, Yebaya farming throughout the year. Enti no farm no enya ba musanso dia na feed Ghana ni eat Ghana no na no so etumi akoyie e dia ma de hia wanom wo man mu enkankan otimantam sanse obofo ne de ne nam ho apaso wanom eswani onenyanfo John Kwajo Japan wono ena ni amani boni na ken edi nkomoyi no sa no se wokofuo mba na ahododo wo a ba bia metimi atwa okwan ama ade wani akere no eye endpoint homeopathy clinic ehwa na wokọ na wo ba utimi de unsasi ubuka se I'm free sansampa ubeye free ampa ode ehwe ba bia nipadua no efri wutiri nwia no kosi ubowra no uduru ho a yede otu afidie so ba bia se yede otu ne yede wato kama na hwehwe ba bia wo hawo ne wo ne nyankopon boye wodomankoma boye nyina no adane dane ne nyina ne ahwe ne ya correct no kama na oni pedu na timi agyan nan so endpoint homeopathy clinic Dr. Adubu Aten ne Dr. Kwaten mo wom no ma won kwatenten won se na yete no correct one pan so do ani kire mu ho a wo a wo pa wo na na me ka kire wo se oni ukunu nyina anase obema oni oyire munyai se mo bo ma ne sugjetire bi kura de free be ma no bi nso so ana mumienu nya na problem ne wo mo bi nso krompa na problem ne de nkani ho na mom kwan a mo befa so anya bande bie no na problem ne ho na asem ne hye no monko endpoint homeopathy clinic na mudu ho a Dr. Adubu Aten wona ne na doctor fo na nurse fo no won be bo mo pa afa be ma wo so obo da bridwo be ma wo ne oba kwa akwantu anu agya ne kwan na wudi mirika no akọ no asa ba na wagya oba no wakwan mu oba no nso so no wo ye wo seso boafo ya tworo no krase anu omo nante ne nyanyo mu yie wahunu ye nkurakura wo nyansa na de oye ya no wagya ne ho na wono nko agina kwan finfin sa na ye kire wo ko endpoint homeopathy clinic na akwana yensa ya de why na bibia ba ya fine ye wo kro no mabo hia wa santemantam mu ana nkran hanso Spinters Road share signboard ehọ na yebutu your number sabetimi afrend 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na one yen abo enkomo ne saa no wonya beduru fie na wo be ya aduane a ya na meta abusa ade a wo de ya aduane no eho hia me pa se o ya aduane na aduane no spices a wo de egum no eye nkoso a da bia no utimi se aduane de nka wa ye pa o batenkase motaw mfataw antwantwa enko ye kura fa onga fa ye aduane ha de onga no udi steam na mo a eda na kwan mu kama udi ye stew
edana kwamu kama ode ye hyeto enkwan ade bia wo ye bia na wo hia spices wo mu no de eye onga banku ne tilapia fo no momfa onga nhyehyɛ tilapia ne nani ase ne tiri ho no bebe ya na mu yi mefe ne firi ho no na mu de ne ti ho hyehyɛ wo se na say me sister ne nsa ka say no wo so ne ti no mu a asa wa yi no wo twi ne mi sa abele wo so no correct one pa eye onga 3 mix no fo hyehyɛ nani ase na ekoyie pa promacid of one de aba eno na Dr. Tedros mo one more WHO mama mi anita kofuo mo one more FDA ho agi atum sa no kore eye papa udia asem ka bi eni ho ya wonya problem bia onga enansa so boafo eye ilelei correct one pa unya de yadua na udidi wie se kimwa ensuo be na wonom kasa natural mineral water ensu papa kasa natural mineral water ensu ya aboju ensu kasa natural mineral water ensu a wonom a woni problem e wo ensu mu bia tonkwanta amapai ensuo mu problem bie ni ho a ubenya bie eye kasa natural mineral water no na make am for dia mawo efia ha ni aya no mo ano no kasa natural mineral water aboju nsuo pa kasa Loma Ventures no di nsuo e baaye wo back hospital na chi wo no a e wo typhoid nkran ha ya na nso sa wo Ghana ha ba bia na wo hia bia wo de to nsa frɛ no wo de begu kai mu de abrewa asam ka bia eni akiri dwumadie bia wo di a wo hia nsuo wase no kasa natural mineral water na make am for dia mawo 0206 469 430 0206 469 430 na oni yen abo enkomo ye kan nyina no se wanum ato wontimi nidi enema nkoyie mfa ma wo awutimu se wapo no eta twetwon pa uhia time herbal mixture Dr. Tafri Jadru no eno na wono mu a ekoyie pa twero no se muni aduaba no na momfa ahan ne mfa nsa yade eno nti hahan no eno ne yade aye time herbal mixture ene ye to nsa de afro se enya na wo pharmacy ne herbal shops nyina mu malaria na ache wo wontimi nte aduane ni aduane siwa na ado nsa wom saa no wasode agya ho wosode anopa ase yabro uhia time herbal mixture ene ne betimi aduabo pa enya mopemfo ba wo makoda nufo na akoda wonya mfinhia dumienu wo bia ka bia betimi anum bi nemum pacho sa wo pedodo no watu aton 0244 417669 0244 417669 na one empani abo enkomo ye to ansem ne so na ye to so a na ye kwa akogina mu ewo managing director ye oda Nickel Pet Control ano eye yera mayor Eugene ono na ye wona kachi wo se te se na anu se ye 2019 2020 hono a covid ba yi amanfo bebre wo mo ye nkoso sanse no mo nhye dan ninsa no nwuma bebre ena bio bi nsu wo abonse na ba mo abua ma adan a sesese ni a mede be koma no kra mi nya na wo abo momomfe eno na papa ye kira se titru pansa o ye babunu a fansa ye bibi fansa ye adwuma na emo mabrabo no hunu se ekosoro na ba fom eye ups and downs enu nti se ekofom a na wankasa no wasa wo hunkura ne na waye se anya hwe kura no ebra covid baaye no na oman Ghana na yesi kasam no nye nanso yetimi tutu ne ma sikasa no timi gina nanso de a ene ye wo wonsu betimi aye wona na oponchi ku na bo nkomo ya what is afutu ni nkranse e ma Ghana mabu no. In life, you should never give up. There are times that life may not follow the trajectory of what you are looking for, but you should still open your mind for opportunities. So, like I said earlier, during COVID, we were all home, we didn't have anything doing. I had to explore, and then that's when I met someone who introduced me to this business. And ever since we set up this business, I've decided to take it on a higher scale. So, I'm not just looking at people carrying machines to spray like farmers, but I'm looking at pest control becoming a very corporate. Usually when we talk of corporate institutions, people look at the financial institutions, insurance and travel, hospitality, but pest control can also be one of the corporate institutions that people look at. We are open to whatever collaborations that the government is coming up with. I love the fact that the government wants to employ a lot of young people. We aye pani kwantrefo a wada Nickel Pet Control ano Eugene Kemayo wano no na no ponche kubo nkomo a wode sansem we nyina eto nanimu we abusua ye nyina we so na ye na ne ye ho sima pemra ye ba kasea no bebre akam titru pa ne amana ne dia ebeda adwa na awatwi mu efri na no dwoda besi nura fie ne ye wose ye sansi ukoso ye besi nyina akoso de ama
to mean train ya oba any betchemu ana dear bedachi. Nanso ubetumi abwana manenya pomodin free ne mofrase. Yamvita ye de milk papa bi. Ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahode a ewo mu no bo mofra pomodin. Anyo impeni for swini chopa. Mawobano apomodin free ne mofrase. Yamvita gumo hodo bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi ejwadie yinkrato yato. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Womo de mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate die. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so die. Wo mu gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obi an ebetro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mu dem fu. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra aden enanso biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofani nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum oto a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anuma. Hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi ejwadi nkratoa yi ato. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden kwa. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 0246073498. FDA agi ejwadi nkratoa yi atom. Sompa TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yada se ye twa kase no eso na ye hyase a efri eya na watwe ni mu nyina amano ne nsem a etwagu ye a jintintin manpa ewo ye fidie kase so ye sanso asiso ede asomo na na no dwada no na upiemo ewo Venezuela manwu a ebeto dwa ekiremu se wonom opposition leader bia na wono ni din ade Juan Pablo Guanipa wonom ejeli no wono ankasa ne ba Ramon Guanipa wakasa akiremu se wobeto to asere eye Owura Donald Trump a wono
wɔyɛ US president ne sɛ ɛma deɛ say mpanimfo a wɔn ɛwɔ Venezuela man nim no ɛyɛ no ɛma ne tirimu ɛnyɛ ne da anaasɛ ɛma ne ntwe n'adwen ɛmfiri deɛ wahyɛ ase a wɔyɛ ne so ne nyinaa ɛne sɛ ɛbɛrɛ a ɛyɛ president Nicolas Maduro ɛyɛ Donald Trump akwakyere ne kyerɛ ne yere ka ho sɛ deɛ ɛkɔ no ɛwɔ sɛ wɔsɔ wɔ mu na wɔhwehwɛ nneɛma bi mu kakra ɛwɔ Venezuela man mu no ewi aseɛ na wɔn mu akyerɛ mu sɛ mpanimfo a wɔn Venezuela man mu no ɛne mpanimfo a wɔn ɛhwɛ atamuo ɛne atɛntɛn ne ho nsɛm soɔ no wɔn agyae ɛyɛ political prisoners bi ɛwɔ man nim na enum kura ma Donald Trump bɛkyerɛ mu sɛ wapere paa kyɛ ana wohu se wo ma sha se release bie na okwatro nsam kura atu ni social media page so ya na woda mpanimfo a wo mo Venezuela man mu ase na enumu ana ayo opposition leader ya wanom ajeli no ne ba eti ya no so aba mantin be kire mu se oh wasisa ayi political prisoners ni ayaja wo mo no wo mo doso na egu prison wo nipa be se aha wotwe 800 na nipa kuma bi nipa be se aduanan 40 pe eni yaja wo mo enti ni memma owura Donald Trump ni timu nye ne de na wanka se ebia de wo hwehwe no wo mo ahyase a wo mo ye bi wa komapam nti wo begyan ne emam na empanimfo so kire mu esei upie mu e Venezuela man mu a wo mo National Assembly no opani a wotua wan mu ano e George Rodriguez wono so ekasai e kire mu se de wo mo so beye bi e betumi ama wamu asabi wamu ya foreigners wa Venezuela memua ya chichiri bie no wamu gusu a wamu jai wamu banka kakra entini se eye Ramon Guanipa ya wano oyo opposition leader na ya jeli ne ba no e kire mu se Donald Trump nkeka no kese won pusu no kese sanse enipa 40 pe ene ya jai wamu out of 800 na won beka se bibia mu no eyen kakra ya wamu gusu a wamu ja wamu eba ena no dwada no sansemi ebeto odwa na no dwada na so ukopie mu Malaysia wonum ni Indonesia wamu si abranti afan say Elon Musk wa fana foforo mo mfa mo foma boboa no kra na se tiefo beka ya ba na kakra nie social media no so ye hu se ba ku bi nam ho a ye fana say chatbot grok AI intelligence bia artificial intelligence ni bie no ya no sanka meti hei ubetimi ya yusu sa app no e de awro me ho nyina sa app no ubetimi de ahwe me ho nyina ahwe mpioto ana wo mo de ko Indonesia ne Malaysia mfinfin ho eno ana wo mo se dabi nya de ombe pene kra na sa de na ekoso no eno kra nam so ma akopie mu ewo Britain wo mo technology secretary ya friend say le scandal wono de atumbi e kire se no kra pa wono ne mpatam wo sei aye UK ho no wo mo mpene so kra erenti wo to de asempani fo se wo nyina mfo ma no ntumbi na wo mo block sa de no kra e wo ho eno na Malaysia ne Indonesia aye bie no wo ma block ade no kra na le scandal wani o man na bonkomo na Sompa kase ye gina ne nifa so wo no a ye twekakra gu ahoma so sei. I think it is insulting to say that you can still access this service if you pay for it. So Ofcom should use the full powers of the law that Parliament has given it. Enti the full powers of the law. Yeah, wamo di ama wamo no. Wamo nyusu. No wamo fan block Elon Musk. Ne niema na wo ye no. Sanse mi ho no. European Vice President. Wano Twitter tweet ni so no ena wo kwatro to 2015 to 2020 15 ho na bie ena wono kura kwatro e friend say Bruce Daisley wono so de kwato ho no wa say Elon Musk no wono wa ya ne ho say water beating stone ni obeye bia amfo bia ho enti obi anso mfa ne ho na eno wo ka asasem no na no ye kwa archives mu no ena ye wo modern ane Bruce Daisley e bon komo ebusan sa so ba bia ye gina hu ne say Elon Musk lives a life with no consequences, and it doesn't matter what he does, pretty much no one holds him accountable for it, and that makes him pretty much impervious to any action. He finds himself still tweeting white supremacist content, he still finds himself tweeting stuff about the British government, and so non-consensual images can be created, but only for people who are willing to stick up $5 or £5 a month. It seems like a remarkable decision to effectively say, we're still going to be doing it behind this velvet rope, but you just won't be able to see it anymore. We European Vice President Bruce Daisley eno aka no
say Elon Musk no why no say wo bia amfa no ho no so mfo bia ho na nso ade a wo ye no say anhwe yi a ebe say o man fa Ebusia Ebena no ana beto jase upiemo ewo Mozambique ya akwada bi oye miraculous baby na kire se miracles mu nsenkyere nimu ene yade wo no wati nananom siedo at the age of 26 ene yasi sa na emu ansam enie akwada yi ni din ene Rosita Salvador na wanum kire mu se upiemo ewo Mozambique man ni mu a 2000 the year 2000 ni mo no February busome no ensu yiri bi esimpatam pa ama ensu tade kase ya no ade limpupu yiri tetre na kwaba mu pa efa adan pi ewo mpatam ho na emenemene nnua kora na womu asabi na womu ewo ahoden kakra no womu di womu hyase se womu efufuru nnua na numu ana saa ketesie ya yeka na asem ya wati nananom siadui Rosita Salvador wono ne maame saa bre ne saa no wanyem ya ka kuma bi ema ne bewo no na maame ne tumi fudua yi bi ekwo tse dua ne nko mu eho ene wokwo ne bai na empanimfo kura kire mu se wo ni wie ya na abofa ne su ngenge no wonom edi elupre kwata yi bi helicopter no ebi nu wamutimi ede kwa twetwen kakra save mami ene ne bai nanso ni nyina mu na kora na tenase edi nkyene enya mfinhia aduonu ensia ena no Ebena dai wamu kiremu se wati nananom sedo akwaya areho sempa na Mozambique president Owura Daniel Chapo wano kura kiremu se o akwadai kura no waya symbol ade ma girls a wanom ewo Mozambique menim na ne nyina mu no akwakwaya areho semi na wase ye bopini busuani ne ani di nkomo na anumu ana ne nua ba Celia Salvador o confirm ye kiremu se na ne nua no hododo ne kakra wo mode ne kwa ya asabia no wo mu kyem se anemia na kyese wa short blood na anumu no wada ho bese na watwe mienu enuamu enoti ne bofo entino akwaya arehu semin no aye miraculous baby die na wase yenusu ema sompa yetabiribi edane akire asom wana no benada no yede som adehye benada kro na no ena yedetwen homa ene me wafa bo nkomo na ya me wafa Donald Trump and America mampani Iran for protest awamo ye nam so kra ma nipa be se empimienu ni ko na chiri ho ba bi afama hwere wo nkwa ya ho mo to nsade afre Donald Trump se wamro ewiase aje nkwa Donald Trump beji Iran man no na ye bre sa bre pan ba bi o mu jande o bi jamrabofo achi eno ne ebuza me ofa se na wobekọ Iran ho no akwa bo Iran for na was we weigh the options ahwe. There seem to be some people killed that aren't supposed to be killed. The military is looking at it, and we're looking at some very strong options. Eni pewu ensese nipa nko ni wuo ena asodafo we Iran no wamoti wa ya nhwe ha se pani a wayi mfram abone asemfa won ho eno nti wom de hu hepeteta kram ebere bi ese no anhwe ya won betu anamo me am of Donald Trump na na Obena no wona so mpaka se ne boss ankomo yi ebusia wukwada no ena awehosem bi esiye ewo Thailand wanom afeno no wo etifi apoye afem northeastern Thailand ho na ne nyina ne se crane bi a eye adwuma crane no wanom kiremu se yade ye adwuma ewo aye bi abrosan tetenten so na wamu dia ne dia no omudi eye adwuma a wamu kiremu se eye elevator bi a wanom ye ewo high speed pa ewo runway no empatam ho baby na enumu no egusu ye adwuma na wamu nya se ate na tie ye no so fofi antwata na train ye passenger train etwam ana ekwahwe so saa na ehwe so saa no ma train no afri ne lines im ana ne kwan a wonam so no etisi form etwi ya wiase ma ejato mu abusua na kwaya reho sempa na wo mu kiremu se nipa bese aduonumienu 22 ana wo mu ti na nanom esiedo ana no ukwada no na afoforo bese aduosia enan 64 ana na wonom eprepra na emu odene a wamdo makogum wa ya asabia na wonom eje ayahwe na so ni nyina mu no transport minister ya wono our Thailand memo Pahat Raket Prakan wono ochire mu se na train no ekita passengers 195 ana na eti train nim enti no sebio aduonu mienu a wanum efiri mu at the spot no ene aduosia enan 64 a
wa mu pra ye ne nyina mu no na bi so atrapia na wa mu hihye train ni mu a ni yentimi nyi wonom enso ni nyina mu no empanimfo atimi yiyi bia wa mu do amukopie mu wa ya sabia na ena no kwada no esi ya sompa ye de somu na ukwada kro na no ena asembisi ye na ne yenim se Ghana hankwa na obi kodi boni titiri pan so obi ato obi mu na busa na o se anyame a aya bonsam sana okopie mu nso ewa amonone a na ebi ta isi pa na abrantie bi a hono wasiki asylum na ewo England ho baabie na wonenam ni nsemu a ye fra no Mehmet Oger wo 27 years wakwa akosi abaya bi small little girl awanya 18 years eja wonna keka on social media no so aso yenya adamfo ma abaya is 27 ni 18 there age is just a number, we can be friends oma ye namfo ama wonna na akosi akra aja oma transe a Holiday Inn Express oma bon komo kakra kama afei wa ba fie o ama wonna na bon komo aye bibia wie nsi ana wo mo akwatena park bi so se ho so mo de nkomo na eto aso ho enu okwachi abayewa na we no na ware na we ni do mpa nyina wo wie ya abaya ne koya na wafafo no asend message say oye sorry pa na wantimi anhye ne ho so eye bonsam ena ma na yes anti wonfa nche no ho na asem na kopie koto me ne wo kasa brante no won wo jeli no se won koda afiase mfie nson se wato mo na akoda wanya mfinhia no edu nwotwe small little girl na ebra juri ni tena na asem ne so no ena de tu juri nanim se o de tie ne brofo no I say I am really sorry, I didn't actually want to do, but I couldn't control myself, I couldn't stop myself. I mean how now one person by identity na here ada mentimi ansha me ho so obede na ba no kon ho amfa nkoto na ho we ya no asa ka chan say I am sorry for trying to force you to have sex nse munu say no akoka de akire court no asa send message we ye nsem a abranti a friend say Mehmet Oger wono wode kwatu juri nanim ama juri ni yes na abetimi ayesa we nyina wo mo so onkoda mfie onkoda fiase emfinhia no enson we firi mu fia wonya sa de na wo ye no ebiwa na no ukwada no ye de mo nkyire mu nyina e de ebrewo abusia ye wada no so ensemu anu so agentre ha pa banfo man so no an yegusu aye gina mu etesemu an opie mu ewo empanimfo aja wanom ewo Canada maimua Canadian Prime Minister Ora Mark Carney okopie mu ewo China memu na ye wada no na beto odwa se Beijing eho ene wadru na emprempren ya kwa woko no na eye enkita ho a eda aman mienu entem sadia beye a eye Canada man no betumi aso China wo mo pa na wo mo apushi wanam ekakra na wohwemu a abakwasemu a kire se China man no wo mo ayaman wo ma yaman a wo mo edi wo mo ho so a kire yie wo mo bibia mu no obi enshada enso wo mo asini pisa wo mo tumi bo wo mo ho so na achese wo mo yaman a wo mo nuoma no eshada eso wa kwankoro ekakra enti no ekamia yese wanom economy no agina faako ache enti no wo mo behia ogifuo bi ama na timi abem na nunti na eye prime minister ya wo no ofri Canada memo ekwa wanom ekwa kwadi hu nkomoi na ne nyina mu no na wo mo president metre Chinese president Xi Jinping wono so eso mu abochire mu se ebeye ne da pa se ne my channel no so eno so betimi afradu mu akwadu mu sempanimfo eye wo mo adwen ba ko no wo mo kakasa wo mo nsem beka nyina awie e de niema nyina agu nkrata so na Canada man no eso wo mo mu a bibia betumi akoso e ma wo mo so economy no etumi agina yi a ena no ya wada no sansemi ebeto odwa ena no ye de beto wanim se Thailand ho ayi crane bi ate akoto train so ama asem kase asi ho no na no ya wada no foforo sansi bio na ano de na no se construction site bi sa abusia sa odwa ni o Facebook no so abehu won ho crane no e na abu we ne sa no ayi te sa ne ama saman bridge na interchange na wona ye no e na crane no amode ye no edwuri ye ma me no kase enipa mienu kra na e wo mfimfini ho e na mu be se ebe aduosia ade kro de wo mu nyina prepra enye pra keto akra enano ye wadan ye de brewo na wa kire se construction site
ewo Thailand highway resu baby a ya wo mugusu wo ye adwuma kakra saa na we no we videos wa yenyenya any pictures ni bia na ye Samut Sakon ewo Bangkok mfimfini ho no a eho asem na na ye gina na mfimfini ho no eho sa akro ye na ebiti ya ekobo train bi so no ye me nipa be sa aduasa me no hwere wano nkwa no na mfimfin ho no a bio crane foforo so asan tito fom a adwumayefo mienu ano mo ho de o nyina krananana emu makoma aduosia ya no nam ho no mo ayi adwuma ho no de wo nyina pre mu ode a na enya asim kuma akra eno ena empani edebetu dwa no mo chese sa de we de e ya wra ho sempa ya ho no bompa se mebi ensi ebio ya no na no ya wada no ya de mu nkyiremu edebre wo efiada no ye remo ewo Iran mine mu na abrantie kuma ba kwa ne mfinhia no be se aduonu ensia ne din ene Efan Sultani wanum ekire mu se ekuo bi a womo ewo Norway base Kadesh ya womo eye human rights organization bi ekire mu se economy no enkoyie enti womo gu montene so eye ye ekire mpanimfo se womo bre enkankan youth na ewo mu no na no mu no womo kyeremu se womo mpanimfo mo boban giban ewo Iran man ni mu no womo echichi bie ekowi ase akura no womo hyase esran womo anu womo agi entintiman awampamu jenefo no nka yebekunkum womo ne adeade a na enumu ana nam so ema Efan Sultani womo kyeremu so na ye gangalia na chese gang leader no wono na wanom edene verdict bia ba womo kyeremu se enka na no ukwada ena nka womo ebekuno na orado na Trump ofiti kuroti ya na ne ho agi afie mu no wase wo dia wanya bone da no amfa ne nsanka bai ni yanhwade na nka mbude mbawudi ebesie wase sadia democracy kabi mamin kabi ewo man ni mu no omudidi dwuma no so womuti man ni mu no bibi nkoyie na womo asode e protest ana womo ye kire ade kire wo mpanimfo se womo ho kire wonom womo epa wo ho a wosebre wano sabio wagida matu sire wo man ni mu na sanu nti ya kire womo a fine fair enough mo betimi ache wo mo so mo di na kakra wasi etimi gya wo mo na wontimi nkasa woji obi kra afi ne nsam enti no ode sansemi betu dwa me kire Rado na Trump de betu dwa sa no ena mpanimfo a wanom ewo judiciary service mu ewo Iran memo se said ya wo mo di kan ede ba senka ukuada no ena wo beji Efan Sultani ne nkwa free ne nsam no wo mo atwe asensen na enra fie ena sansemi ebetu dwa enra yasan de niema bi betu wani mu nsam a na ebokoto mpa emu baako eye Uganda wadma bato no se nra na wamodi election ho results ni nyina ba yo na Yeri Museveni wasan di nkunim biem ya sese wako abato no maako ensia ni anra woko ye ya wadi nkunim ka ho anso 7 times ni nyina wadi mu nkunim na mamemfa abato no ho nsunsanso no sane ye capture no ede bre nra no yensan fa ma obio nia wone ne koya no wone ne boti pen pa wonim se we die wo betimi kukuru na hwo pa no ne dia dodo na de nim no Robert Isetamu dodo na nim se afra no Bobby Wine wono ena afoforo nsia bia na saka ho na se na koye provisional results ayen saka nie we no ne efri hoba Museveni onya 5,148,846 momwa no ye 75.38% wadi atitim ena Bobby Wine ya wodi esu no wonya 1,414,619 votes 20.17%. Ni nyina mu no Nathan Nandala wono nso nya 144,564 votes 2.12%. Mugisha Muntu wono nya 38,582 0.56%. Ena Frank Bura wono na ba kakra wono nya 29,715 votes 0.44%. Remaining candidate wawoka hono Robert Kasibanti, Afei Mubarak Munyagwa, ena Joseph Mabrizi. Na wono nya 20,626 votes 0.30%. Eno ye Kibante di eno no. Ena 19,034 Mubarak Munyagwa ne di eno no 0.28%. Ena
Mabrizi Joseph wonu nya 14,106 eye 0.21% ya wo mu nyina no wo mu adi ntwo na ansa na wono bekenkan aba no abusuan se okopie mu ewo Uganda ade be chiama ya kan aba no internet breakiye ewo Uganda 24 hours afi ba bia wono mu strongholds awudo bebre bi ho no a wo bedru ho na yadum light ho wo mu ekọ blackout ewo sanfinfini ni mfafram ho nyina ade chi ya yesi aba no ya kan ya to awi akan awi etini abanie nia every Uganda ba ya enrada ya na ne akire esan de ma wo no ebi eno no we abusia we so na ye gina na dumienu kase no nia ye de besom a endpoint homeopathy clinic ebo ye chidom na fe onga mama is open hand enso bo ni pia kasa na twa mineral water eso mu na fe time herbal mixture enso jeje ya bambamba no ye de wo AC ebra ye transe e wo Sompa 106.5 FM so won kran ha no Sompa 93.1 e wa santimanta mu wono so ye te so saa ayiko 100.9 so bo ye pia ejigun mu Adamfo Pa radio of France ahenkro Paris no mo Sompa 101.1 watakwa Sompa 103.3 eno e wo takurade udu tachimaya tosma me otutu atuo mo wo mu bom se pay e wo Sompa 106.1 wo gina mu pa Sompa 98.9 ajima pambo mo wo mo biem osunyane ya wo mo hwegu mu ho Sompa 90.7 won kranza Sompa 101.3 e wo Doma Kingdom 106.1 e wo Mankasim Doma FM 100.9 wono so jigum Kanashia Ban Radio eno so won kran ha ya wo pia ena wudi koda ne so no eya Sompa FM ba bia radio fo ni nyina wo no yenso ya lezi amiamu kama ya yebegum wo pa afa Sompa 106.5 FM Accra eno ye Facebook na TikTok no ena afa YouTube no eya Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na no ye krucha di gu ho a obetimi akokenkan bi ewe yi nsem wo de som wo no na poso bie ene se Abejumeku a wano masha ngumesua ho nsam so Ghana Education Service mpeni for the krata ba ya wo mu kire mu se video bi security e wo social media no so e fa savlelugu SHS wa mu feed ho nsensem no enye baabia enti no se ebia obi beka sesa na sukuru so ahodo nyine mu no e kwa nente sa na mom wa mu atimpanifo a wo mu kohwehwe mu Maslok kane CEO said na mtamakulu atuonu empani chese nyame adoma bosumi ewom ne deto so aduonu baako wo kokko to America Ononyafo Johnson asiedu enketia ayetitena ni dima NDC amanyoko no wakopie mu ewobuno epoye emantam na nsemu no wose wane na aban bra wa mo pe de etosu emienu no na Ghana fo mo yema wo mo no ekame yese wo mo bosha wo mo hye ye nyina no wo mo adi so ensemi na hodo bebre ya mo no nsem bebre nso ka ho ene ye de besom wo enuanom ne ye be no odoma nkoma chia me Obrempong na kwaku ampoma meni aba Abena Badu Adepa Kofi ya matiefo nyina moniti a waji anya ade ye sore so na ajapia apamdada wone na homonfo abetranse na omo de ya akodwumadie no e de yasomo